No yɛ number one. Wa start kyerɛ wadwene. Phone no yɛ number one. Ya phone no ɛyɛ number one. Phone anka ya ɛyɛ ɛ esi da mi mi ni mo bi a phone wɔ ne ne yere pere ho nyɛ si yɛn ho bi yɛn ho wei si phone ɔpɛ so ɔfa, wei si ɔpɛ so ɔfa koo ɔmo pere ho. Ɛyɛ abufuo, bɛrima no de po ɔbaa no ti bɔɔ dan mu ɛ mogya edi problem aba. Hwɛ, yɛ wɔ nneɛma bi ɔmo aya ɛ ɛ awadeɛ sɛ yɛka sɛ ebedi akyire na yɛante yɛn ho ase ɛwɔ awadeɛ mu. Me kunu dwo nso ma fa ne phone na mehwehwɛ so hwan ne frɛ ne nnɛ ne wɔhwɛ ne list nnɛ, na ɔbaa nso ɛyɛ adeɛ wobɔ sɛ ne kunu afa ne phone ne wɔhwɛhwɛ so. Ɔbaa akɔ so a, wei number, wei number, wei strange number, wei hwan ya, hwan ne frɛ o? Na saa nneɛma wei bɛ mu a, na deɛ na mo pa akyɛ sɛ questions ba awadeɛ mu ɛwɔ phone ho se ya, ɛno awadeɛ ɛnnu baabi a ɛda bi ɛde ntɔkwa, ɛde problem ɛna ɛbɛ awadeɛ nim. Ɛni kwan sɛ moma saa adeɛ no ɛba mo ntɛm. Phone ma ne nfa ne phone deɛ wɔ so biara wɔnfa wɔpɛ ɛne wɔnyɛ. Me I will never sɛ mɛkɔ akɔfa mpena na me yere ɛbɛbisa me anaasɛ me yere mɛma me yere hunu da because sɛ mema me yere hunu na sɛbi otwa hwe a, me ana mpɛ no ayɛ dɛ wɔ mɛku no. Otwa hwe a, me ma me ntumi nhwɛ wɔ mu. Me mete anadwo yi, mete anadwo mɛyɛ dɛ mɛ adwuma meyɛ, mepie anɔpa, me nkɔ ofie. Mepie anɔpa a mekɔ adwuma bɛsi nnɛ, me nkɔ ofie o. Afei ne mɛkɔ fie enti sɛ me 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 ku na mɛyɛ dɛ by ɔbaa me nkɔyɛ adeɛ ɛma pressure ma wo ho. Me me ti wiase adeɛ a me di me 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 ka no koro bia baa me yere nkɔ na me twa ne ntoro ade ntia because asɛm bi a ɔmɛtumi aka a mekɔ akɔdu fie na me ama kɔfa problem ama me ho. Enti saa na nneɛma bi a osu yɛ adwen. Enti bɛrima adeɛ me yere fo me nfa da saa na ano boyfriend te o girlfriend te a, mesrɛ wo, ma obi amfa no phone. Ɛyɛ cell phone ana ɛsɛ nipa mu yɛ look maa ne Alaska nipa mmienu nsu phone baako mu yɛ bi, obi amfa no phone. Asɛm no na ɛnyɛ ɛyɛ na ɛmesere ɔn sɛ yɛwɔ nneɛma a ɛwɔ abrabɔ a yɛrebɔ yi. Obiara sɛbi wontumi ɛntena bɛrima ɔbaa wodu stage bi a woyɛ dɛ a wobɛfa ɔbaa, woyɛ dɛ a wobɛfa bɛrima na edu saa stage na ɛno no ɛna ɛwɔ sɛ wo plan ehu sɛ hwɛ abrabɔ no adeɛ a wokɔ w'anim a wokɔ wie, wonim baabi a wobɛkɔ akɔ wie no. Yɛmfa mmirika ɛnhyɛ aseɛ yadeɛ mekyɛ wate aseɛ. Tiefoɔ ntientie ne yie. Yɛasoma sɛ kokum so no, yɛntu mmirika ni akokɔ akyi. Yɛsɛ wɔsom ne kuku no akokɔ de wotu mmirika di akokɔ akyi ayɛ dɛn? Apɔnkye wotu mmirika di n'akyi ayɛ dɛn? Odwan wotu mmirika di n'akyi ayɛ dɛn? Relax, wohu wɔn a atwam. Yɛsɛ som ne kuku no, ɛno nyɛ wo target. Awadeɛ na yɛsɛ yɛba abɛware. Yɛwɔ nneɛma bi a sɛbi ɔbaa yɛ yerenom a yɛahyɛ mu kaa yɛawo nam yi, sɛbi wonim abɔnten bɛrima ntumi nso wopɛ yɛsɛw daa ebi gye wo numbers ɛni ade bi kora wonim ne dada ba wo former boyfriend ne nneɛma bi a bɛrima bi a still wɔn mu da so approach wo ɛɛpɛw. Ɛna bɛrima ɔno nso awale wɔ wɔn atumi wate ase amena wa na wɔsi na ɔbɛfa afo ase ahwɛ mu a ɔnyɛ problem na ɔpɛ ama no, ɔbɛpɛ ama no.